Watch of us at Wakumasi. Aribros Kata. We want you to say, on your mini Messi. We went in a sosa. Yes, maybe I am not paying what you did say. On your mini Messi. Now I'm in a sosa. Yes, if it's our say,
Jesus, I am a suro. But I was on the shop and said, and I don't pay So Baba some ama Christo. The Onimusa no or de asumji be free hako. Onimusa and now or de and kwa be free hako. Our morning some Cassia Pama Christo. Hallelujah. Abramo Nyamian Sama and Mount Kwa. Nyamian Sama and Man Nipa. I want to saw a prayer Edwise Yeti Sa Nyame Asamano. Na the odi nyame ansem beba no me frɛ no ɔyɛ ade ye efi sɛ nyame ɛfa nanum asam so ɛma de apro atete asɛn no ɛnkwa ɛpɛ mu ɛni de mmɛsrɛ sɛ ɔbɛsɔre agyina hɔ na so de nyame de ngosra afɔ ne tirimo na ne kuruwa ayama ebu so ɛma ne so adasa nyina so yɛm papa Bishop Abes Saki Papa, you don't like see a pa. Don't bury me, Yaminu. Osia dia yon Yaminu. Ona ukaebe na usanswa echina. Oya don't bury me, Yaminu. Osia dia yon Yaminu. Eya wana woka ebemo
Kasimo Peja on Sawa Babia Ubia Bosome Ncheba and so any penny and Bosome Kono a beto Obi Daya one sorry Obi Ba Daya one sorry Obi Kru Daya one sorry Obi Daya one sorry Obi Sofo Daya one sorry Obi Bua for Daya one sorry Seradia wow Ehu Bosomia a tosu duna na baby ohwe na otie yen fribia a pese obi wano na oka baby kire urade the urade ase se urade ama wehu bosomia a tosu duno eneni da a tosu num. Just open your mouth and thank God for your life. Be one of the urade ase unsano nyuma they want to see they want to see body on me you amba yotoda ina kutsua the china the pemwa kasa we are me unsano see ne peja posome fufroi aberade anim ye gyina nyame asem so ewo James chapter 4 verse 7 Yakubu ngoma no ti na yimonson ose yensi bronsam kwan na obedwane anano na Yesu ka kire Peter se Peter mi hunu se na bronsam epese opore wo se eburo anase ayuo na me Yesu mesra me mawo enu nti na bronsam ntimi ansewo enti se wo su gina dima unuanom dima wabusua ene ye bompa ye edikan ya pagya Kristo asafo abawrade anim ye di sida asafo ye di ye branches nyina sharade nsa efri mofra so kosi mpanyimfo so se bosumi wei eye bosumi dui obonefo no hihye ye bia any evil agenda we break it out ye bompa ya kacha rade se bosumi obonefo no hihye ye bia etia asafo mabia ena ye se no ye tomuja efri ye mofra so kosi mpanyimfo so ye branches ni nyina bia wa no na bompa just open your mouth and intercede for the church.
Prayer number 2. Empire etosumi no. Jesus. Ye bompa ye ama ye busua. Ene ohwe social media. E kamia ye said de bia asem to ebusua bi. Bosome edui dia no bonefo no hyehye e wo so abusua mu. Ebia ohwe ye wo Sompa TV anasa otie wo Sompa. Ye no uboma bompa ye bosome de ye busua e hye Awurade nsa. Se Awurade ma de bambo no enye kese wo ye busua so. Ade bia ebeye esan se accident eye petuwo ede ye amaninya yese jabia to bi fie yese anro bia kohie obi abonitu akobi fie Awurade ma ne empare wo abusua oboni for ni ginatu bia any evil agenda against your family, just break it out. Be one na pompa, break it out. Oboni for the pray for your family. Pray for your children. Vampire Mauma. Vampire Mauma. Vampire Mauma. Vampire Here comes to vampires biom. Obu awa busua tutu kwan akọ obi man so obi kuro so sida busua no bebre tutu kwan akopi oman foforo so adwuma ne school di oman akopi ho sida abusua no adwuma di obi akopi regents foforo saa no wabusua ye bompa ye biom se ye busua tutu kwan ye busua omo ni ye nchen bo wabusua bibi nti ontime nkwa asori otifie ye sere rade se na basa no nto won so eni sida asafoma tutu kwan nyina akoso abompa ye ema won wo yeso dem nkoso na bompa ye just
We go for the last prayer. We are praying for our nation. Your bompire ama your mind. Obuha onim faso nti esese obompire ma oman no. Yenhwe West Africa. Nkura hodo ntokwa asisi bi so na mo amonya kwan na motie international news a utimi hu sa manfo soso mo nuama obu one ma obu okra bi sere aduane ye de aduane beto wa na manfo di America obi aka wo usika wo ufie wo wadwuma papa bi enti mmere bia wo se ye bompire ma oman no na asundwe a yenyan asundwe no ntena oman no mu enti senia Jeremiah chapter 29 verse 7 no wo se ye bompire ma oman na ye timu no na oman na asundwe na ye bedi yenso so ye benya ya asundwe ye bompire ama the sitting president his excellency Mahama ene na pamfo ne ministers ne cabinet ministers na ye bompire ama ehemfo a odi tumi wo oman Ghana mu omokoba amoka ebom mekan the opinion leaders ye bompire ama adwadifo akese a omotemi kokra nuama firi obi kuro so obi man so ba na menu mienu ye nya bi to na ye dibie ye bompai se nyankopon ma na sundue enye kese wo man no so nyame mompanyimfo no ho man o ma wo nyansa ne nimdi o mode behwe o man no so obonefo no hyehyɛ ye biara o hyehyɛ wo man no mu de Erade mpengo ema o man Ghana be wa no na bompai ma o man no pray for Ghana Some services summary. Umi Sameshe. Also, Nimdi Hian, and so just will be so ready. For our come as far as 12 radianim. Say a rubber so many from. Will be a come as far as only David Bayer Johnny. I said, Rad Memina car Medina Sasson. A rather bomb, no intimate with fee. Will be per you could do home. Send a bear on your rabba. I'll be in heaven. I'll call a man a car, open pie bonnet. Go some pie bonnet say, open pie boy a bambo. Dia also some. Lady had to do a bush of film. The had to tune Nipano or several rates say. A rate. Onyanema, not tamful.
ɛmfa ne nyɛ hanam ɛma wɔn ma ne se obi mpaebɔ no yɛhwɛ yade ahodoɔ a ɛtoto nipa yare ewu din yare din dɛdɛdɛdɛdɛdɛ ɛtoto nipa na ɛmo ka ɔsrɛ Awurade sɛ Psalm 91 ɔsɛ deɛ ɔte ɔsorosoro ne ne hintabea no ɔbɛtena twɛn bi ampɔnwene ase ɔbɛse na Awurade sɛn Awurade na dwankɔbea na taban no ɛna obi srɛ sɛ Awurade fa nkata ne so ɔmfa nkata ne ba so ɔmfa nkata ne adwuma so obi akɔma so adeɛ yɛ ne sikasɛm ɔsɛe ne sikasɛm nyɛ yie sika ne dwetɛ yɛ Awurade deɛ ka kyerɛ Awurade sika ne dwetɛ yɛ Awurade deɛ ɔsɛ gold is mine silver is mine It's time for the word of God. Ebraso say yetie nyame asem. Wa wo hwa yen a wo tie yen wo Sumpa TV, Sumpa Radio. Wo sa hwa yen wo Facebook, YouTube. Sre Awurade se Awurade wasem ma nkokwa. Emra nyame asem be ka che Awurade se onam asem no so na omfa nhyira wo. Onam asem no so na oma wani mra ho so. Onam asem no so na omfa wana mo sisi yi. Onam asem no so emfa yi wo mfiri obonefo ne nsem. Ka che Awurade ase na asem emma nkokwa. Jise asem no beye adwuma nyame ose masem a watinti uhu anya fi enti obo anyame asem bape e de ogye ne fa ho di bre no ka kire Awurade Woma kumemu chere wasem no nema biwire fi cho Sro eni asase wura Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon ena no pai oma eda wase eni ahwefo ne etiefo nyina kasa enibonyam ka uden se wawo wa yen na enne ne kwase da edi kan e wo some a etoso dum Awurade ye da wase se enne ketremada ya bodwam bojaredi mu afrosane Awurade braso se yetie wasama ode bo soro ene asase ne nuama ewo mu nyina na mo asem so ma hwefo etiefo enye nhyira ye bretu medie ne panini ase Awurade kasa na oma ayaso tie Awurade fa me so fa ya gidie ma oma ye na mesre o ya genkwapa Yesu Kristo demo e bompa yi wo nyame agya na me oba nyame so konkotemo je me so say amen Amen. Bonsam kese ma Yesu. Yema obibia akwaba enkanka mo a enane da di kan a mo ne ye esom anase enane da di kan a o hwe ye wo TV ni o tie wo radio iso na wo twemi ensanie ena me no eche nyame asem a matuden wo potokasem se storms of life eye abrabomu asroche enti ye call level 3 abrabomu asroche menya kwenya se me no beche nyame asem a debia wo nyame asem a nyame fa me so ba debi wo asem a ebe nyina be yu aten se de ogyina ho no onhwe yie na wanhwe ase na kwan ne bi wo ho a
ɛtene wɔ onipa ani so na n'awieɛ no ɛyɛ owu akwan nti suban bi wɔ hɔ na abrabɔ bi wɔ a wobɔ na w'ani ama ho so a saa suban no bɛsɛe wo nyame no bɛba wo so ɔhaw bi bɛtumi ato nti nyame asɛm no ba a ɛbɛma w'ani ɛba wo ho so ɛtɔ da nyame asɛm ɛbɛ nyinaa mema w'ani aba ho so ɔyɛ ɔhɔhoɔ ne ɔmanfrani ɛwɔ asase so sɛ wopɛ o sɛ wompɛ o wobrɛ so a ɔso wobɛwu sɛnea ɛnora memene da wote sɛ yɛsie obi wokɔ obi ayie no saa nso so na ɛnkyɛ ɔnso so obi bɛba w'ayie sɛnea wogyina hɔ na yɛde wode hyia bi ɛhyɛ adaka mu na wabusua yɛ amammerɛ ne amanneɛ kɔkora no fɛfɛɛfɛ no wo so wompɛ o wo sɛ wompɛ o wo so mmerɛ so a ɛfiri sɛ onyankopɔn no ankasa aka sɛ onipa a ɔbaa wowoɔ ɔna wobɛdi no asase so no ɛtia enti wopɛ o wompɛ o mmerɛ no so a wo nso so wobɛkɔ ɛtɔ da nyame asɛm nso a mede berɛ wo nyinaa ne sɛ ebia na nneɛma mu nyinaa yɛ den nneɛma nyinaa sɛe enti ɛyɛ wo sɛ wabrabɔ no aba awieɛ obi wɔ kora yɛtɔ da ɛhyɛ wo sɛ num ka wano aduro wowu mpo a ɛyɛ deɛ mepɛ sɛ mɛma wo hu ne sɛ ɛnedasoɔ ɛwɔ hɔ sɛ nnipa pii so gyina bi a woakɔduru yi ɛwusu a wosu yi ebi esu kyɛn anso ɛnnɛ awurade ahyɛ wɔn mu animonyam a wɔn sere deɛ a wɔn nso so no wɔn mmerɛ bɛso ama deɛ wɔnam mu biara ɛbɛdane nhyira ne sedeɛ ama wɔn hallelujah. Level 1 no me no ɛkyɛ nyame asɛm point a yɛgyina so sɛ God deliverance in storms onyankopɔn gye a ɔgye ne mma ɛwɔ asorɔkye berem na yɛatwerɛ mu sɛ onipa biara asorɔkye ɛbɛtumi abɔ na abrabɔ a yɛbɔ yi asorɔkye ka ho na yɛhwɛ twerɛsɛm no mu a yɛhu nipa pii a asorɔkye abɔ wɔn anso nyankopɔn ma asorɔkye no akyiri no ɔdi nkonim ebi yɛ Hiob a ne wiase ɔbaa yɛ asorɔkye ɛbɔɔ no dako no ne mma nyinaa ewuiɛ dako ne mma du anka baako mpo ama no na gyapade nyinaa hwere no na pɔmuden nyinaa nso so firi ne nsa anso so no onyankopɔn na ɔhyɛ nipa nan mu no nyankopɔn mmere papa so yɛ no deɛ hwere Job nyinaa onyankopɔn ɛsan dom no bi ɛyɛ level 1 no enti adeɛ bi a afere wɔn nsa onyankopɔn ɛnam asorɔkye bi abɔ woɔ onyankopɔn ɛbɛsan ahyɛ w'anan mu hallelujah. Yɛ bobɔ nipa a ɔbɔ wɔn asorɔkye a ɛbɔ no nyinaa yɛ awoɔ yɛhu sɛ Sarah mo nyinaa na ɔmo som nyame mmerɛ biara na ɔmo te nyame nwunu ase anso so no Sarah ne ne kunu Abraham pɛ ba ɔmo pɛ baako mpo na ɔmo nya bi Sarah bɔ abrewa Abraham abɔ akokora anso so asorɔkye bere mu no onyame soma na abɔfoɔ ɛma no kɔ ne nkyɛn sɛ afeda sɛsɛ next year by this time yɛbɛba wo nkyɛn no na asorɔkye no a ɛbɔ wo ɛwɔ awoɔ mu no na Awurade akyɛ wo bi enti nipa bi a wote nyame nwunu ase yehu yade ahodoɔ yade asorɔkye ɛbɔ nipa John chapter 5 na ɛnyɛ sɛ ɔmo te fie o ɔmo akɔtena nyame fie ɔmo akɔtena asɔre dan enti yɛmu pii yɛte asɔre dan a nyame tumi wɔ mu wote sɛ amanfo di adanseɛ anso nko adeɛ onya adanseɛ ne bi ni ebi to papa bi ɛwɔ John chapter 5 ɛwɔ Bethesda Bible sɛ na nipa mpempem egu hɔ ɔmo yare ɔmo fa huo ɔmo ntimi nante anso ede bi a ɔbɔfoɔ no bɛba bɛhunu nsuo no na ebi nya yare nsa anso papa no deɛ ɔno nko a wɔkɔtena hɔ for 35 bad years na yare nsa no nso no so anso wampa aba yade asorɔkye bɔɔ no na dako bi
ɔno so ne mmerɛ so yɛ da ko bi bɛtumi ayɛ wo so da Amen. afei me mpaebɔ ne sɛ afei nyɛ wo afe wate Amen. bosome wei ɛnyɛ wo bosome Amen. ɛnɛ da yi ɛnyɛ wo da Amen. baabi bi a wohwɛ yɛn a wotie yɛ bia Oh, Jesus. ɛnɛ Awurade so ɔnkae wo Amen. yɛba nipa fam mede wokɔ South Africa sɛ Nelson Mandela ɔgye amayɔ kuo akyi ɔpɛ sɛ ɔpere fa ahodie ne ahotɔma ne man South Africa ɛno nti asorɔkye ɛbɔ no nyinaa sɛ yɛgyeli no for 27 bad years nanso so no nti nyame aka fa no ho no after 27 bad years in prison no na ɔman no nyinaa sɛ ɔno ɛna yɛpɛ no sɛ ɔbɛyɛ yɛ president yɛto aba ma no na ɔbɛyɛ president na ɔsan yɛ nneɛma a ebesi nnɛ yɛkae no nti ebia na wɔn nso so o prison a woda no ɛnyɛ sɛ efiase paa nanso w'adwuma sɛm yɛde w'adwuma to efiase yɛde w'awareɛ to efiase na no na meka sɛ yɛ former president ɛyɛ John Agyekum Kufuor ɔka n'asɛm baabi a obiara Nyankopɔn nhyira no ama yɛ ɔsɛm nti no yɛkyɛ no to mu ɛwɔ man Ghana anso so deɛ nyame aka mfa no ho no aba mu bɛsi nnɛ sɛ yɛpɛ wɔn a abɔ wɔn ho mmɔden ama Ghana wontumi nyi no mfiri mu da enti wo ebia mframa bi ɛbɔ wɔ w'abusuam ɛbɔ wɔ kuro a wote mu asafo mu a na ɛno nkyerɛ sɛ Nyankopɔn ɛntumi nyi wo mfiri mu gye me so sɛ amen. Amen. Level 2 no me no kasa sɛ yɛnyi Awurade ni ɛbra asorɔkye ɛbɔ Yes. sɛ asorɔkye bɔ nipa na nipa pii wɔn adwene ne sɛ Nyankopɔn no koraa no wapaw no trusting God in storms wɔn mo bebree saa deɛ deɛ mo nya adeɛ ɛbra nneɛma mu ayɛ dɛ na yɛn nsɛm a yɛka ne nyɛ nyame ammɔ me yie nyame mpɛmasɛm nyame nnɔme me nko adeɛ ɛbɛyɛ kakra kɔ mo bebree kɔ mo temi gyae asafo na wote fie obi hwɛ me obi tie me edu kwasi ada kora wɔn kɔ asɔre bi ne nyinaa ne sɛ asorɔkye bi bɔ no ɔhwɛ sɛ Nyankopɔn bɛyi no afiri asorɔkye no mu etimi yɛ awaresɛm etimi yɛ awosɛm etimi yɛ adwumasɛm etimi yɛ yadeɛ anso so nipa bi ampa wɔ Nyankopɔn woka twerɛ sɛ na ɔse ɔbaa bi mogye tu no mfinhyia pɔle tum mmienu anso still ɔse ɔtɔn n'agyapade nyinaa wɔ ayarehwɛm anso so wanyɛ ayaresa anso still nyame fie na ɔmpa ɔno ɛna ɔkɔsɔ Yesu Kristo atade ma mogya no twae nti kɔtena fie a ka ne gyidie ɛpa aba ka wanyɛ ayaresa Yesu kɔhyɛ no asɔre dɛm ɔse maame bi na ne mu akoa for 18 bad years anso kwasi ada bia ɔsom da bia ɔba no te nyame fie ɛnɛ yɛ ɔsorosom da yɛaba sɛ yɛba abɛsom Nyankopɔn a ɔyɛ te asefoɔ Nyankopɔn enti deɛ mepɛ sɛ wohu ne sɛ Nyankopɔn berɛ ɔsɛm no ɛna ɔhyɛ ne mma animonyam hallelujah Amen. ɛnɛ level 3 no point a me no ka ho asɛm how to overcome storms of life how to overcome storms of life kwan a wobɛfa so a wobɛdi asorɔkye a ɛbɔ woɔ sɛ ɔyɛ ɔsɔfoɔ ɔyɛ ɛda ɔyɛ ɔhene ɔyɛ ɔhema ɔyɛ babunu ɔyɛ aberanteɛ ababawa maame ne papa asorɔkye bɛn na ɛbɔ woɔ na kwan bɛn ɛna wobɛfa so a wobɛtumi ɛde so nkonim deɛ mepɛ sɛ ɛna wohyɛ no nso paa yɛ trust deɛ mepɛ sɛ ɛna wohyɛ no nso papaapa a ɛnɛ twerɛ to hɔ ɛyɛ trust in God presence trust in God presence ɛnɛ yɛn mu bebree yɛaba asɔre dɛm onim sɛ Nyankopɔn wɔ ha onim sɛ nyame wɔ ne fie hɔ Yes. onim sɛ Nyankopɔn wɔ ne dan no ɛnɛ mepɛ sɛ wohunu sɛ ɛnɛ Awurade anim a waba no gyegye sɛ ɔmfa w'ani nhu no anso so nyame wɔ ha Yes. according to Hebrews chapter
11 verse 1 verse 6 ne nyina ka gidie ho asem ɔse gidie yɛ ade a womfa w'ani hu Yes. anso so wɔ emu ahotoso wɔ sɛ ɛbɛyɛ hɔ enti afi ebetimi aba sɛ every January ebesi the 10th month no nneɛma ɛnkɔ yie anso wɔ Awurade mu gidie sɛ ansa na afi wo bɛkɔ awieyɛ no Awurade bɛma wo so wasɛ bi Amen. ɔnso so wasere Amen. enti hunu sɛ baabi bia yɛhyia ɔsɛ baabi a nipa mmienu anaasɛ mmiɛnsa ɛhyia wɔ Awurade di mu no na Awurade wɔ wɔn ntam Yes. enti yɛn mu bebree nim a yɛnnim sɛ nyame wɔ yɛn ntam nti na yɛte asɔredan mu a wobɛhu sɛ nipa bi abɛtena wo nkyɛn na ɔdi nipa bi ho nkɔnkɔnsa kyerɛ wo a na wapene so a ɔso wotie no sɛ asɔre kɔ so nyamesɛm kɔ so yɛyi Awurade ayɛ yɛn tontom Awurade wobɛte sɛ na nipa bi gyina asɔredan n'akyi nipa bi te asɔredan mu obi wɔ hɔ na wafa ne phone na saa bere na ɔkɔ TikTok saa bere na ɔkɔ himfa Facebook saa bere na wakyima kɔ Twitter saa bere na ɔhwehwɛ nneɛma bi onim sɛ saa bere no ɔwɔ Awurade anim na Awurade anim no nyame betimi ayɛ bibi biara ɛde ama nti ɛnɛ me ba sɛ me ba bɛka kyerɛ wo sɛ asorɔkye ɛka nipa ho na otumfuo Nyankopɔn koraa na ɔbɔ na asase no asorɔkye bɔ no according to Revelation chapter 12 verse 7 the Bible says there was war in heaven Nyankopɔn baabi ɔte koraa no Bible sɛ ɔko nti ɛnɛ obi hwɛ me ɔko bi asi wo awadeɛ mu ɔko bi asi wo ma mu ɔko bi asi wo no nuanom ntam ɔko bi asi asafo bi mu ne nyinaa ka nyame asɛm no ho ɛfiri sɛ ɛka asorɔkye a ɛbɔ nipa yɛhwɛ Psalm 23 verse 4 ɛbɛkɔ ntɛntɛm asɔfoɔ Psalm 23 verse 4 Sɛ mpo menam owuo sum kabibɔn no mu a sɛ mpo wo a wohwɛ me a wotie me aduru gyinabea bi a nipa koraa sɛ wobɛwu daeɛ no a woso nyinaa yɛ owuo daeɛ sɛ mpo wonam owuo deɛ bɛn sum ka bi mbo a merensuro bɔne biara ɛfiri sɛ wo ne me na ɛwɔ hɔ wo ne me ɛna ɛwɔ hɔ bɔ wo nsɛm Awurade asɛm nyame asɛm ɛkɔ so no ogya ɔta no hyɛ wo pɛs mu bag mu ayi na twerɛtwerɛ na mmere papa mu mo a mokota smartphone no bi na jot to point wɔ so twerɛsɛm ne sɛ gye Awurade di na nipa na ɔkasa no ɔse sɛ ɔno sɛ ɔnam owuo sum ka bi bɔ mu a ɛberɛ a wasum owuo daeɛ ɛberɛ a wakɔ hospital na report bi aba akyerɛ wo sɛ wakɔma no ayɛ kɛse wo veins mu asisi mogya no ntimi nyɛ adwuma yie yɛse wadevelop fibroid wadevelop kidney failure wei hunu sɛ osom nyame a ɔyɛ ɔyaresafoɔ te sɛ yareɛ timi ba a ayaresa soso timi ba so how timi ba ɔgyeɛ nso so timi yɛ dɛn ɛba wonni dɛm ha ɛna woama chapo no ɛyɛ agye me so sɛ amen sɛ mo papa bɔ mu a ɛyɛ a monye so praise him the Lord hallelujah amen ba wo nsɛm Awurade Nyankopɔn asɛm enti deɛ na wonam mu yes amanneɛ bɛn ɛna ɛtoto wɔ ɛhe na wonam sese ɛka bi na abɛtɔ wo so ɛka bi na abɛtɔ wo so ana onyame bɛtumi ayi wo Africa no amen yɛnhwɛ Isaiah chapter 43 verse 2 trust in God presence sɛ wotwa nsuo a me ne wo na ɛwɔ hɔ na sɛ wofa nsubɔnten mu a ɛmfa wo nkɔ sɛ wonam ogya mu a ɛnhye wo na ogya mframa ɛnhye wo amen trust in God's presence yi Awurade di sɛ
ebia oba beda wa bompa is awurade me de dem ha hye won sa ene wo mpa ya ye boye se ye de na wotwe ne boso me hye awurade ensa enti gidi watu nsa afra awurade se baabi bia wonam baabi bia wo manam baabi bia wadwuma yefo nam nyankopon bambo enye kese wo so de a oje bia wonamu bia gidi se awurade wo amen oni gidi se nyame ka ho nyame ka me ho pa enti dia wonamu biara energy awurade presence di yes se nyame wo ho awurade nya ho amen enti ose esubonte ntimi mmomfa me kra so da ose oja no ntimi nya den enhye me da praise him the Lord hallelujah hallelujah amen and yemie twerɛsɛm no ema yanko Job chapter 19 from verse 25 to 27 Job chapter 19 verse 25 to 27 na me de minim se megefo te ase minim se megefo no te ase na awieye no obedi ma asem ama me wasase so tie Job ena ne manyina ewu Job na japade nyina efre ne nsa Job na pomode nyina efre ne nsa aso de asem na Job oka ose onu di onim se ne dimafo no te ase ka kire onua oben wo benkum ne nefa se udimafo te ase udimafo no etiase o ka kire no udimafo no etiase ose na minim se midimafo no yeden etiase awiye no na wieye no obedi ma asem ama me obedi ene awurade ni obi asem ma no amen wa wo hwame a wotie me awurade ni wo asem bi ma wo amen uni kamafo bia Yes. awurade nya kamafo ma wo Amen. awurade nka wo asem ma wo Amen. awurade eni ma wo Amen. bosumi we awurade eni ma wo Amen. bosumi nyame nka wo asem ma wo Amen. sunsum asem nyame nka ma wo Amen. hunam asem nyame nka ma wo Amen. sika asem nyame nka ma wo Amen. aware asem nyame nka ma wo Amen. ebusuamu asem nyame nka ma wo amen awurade nka wo asem ema wo amen asofo to aso ono ene me ara ono na me a mehwe no maniwa behunu na nye ohoho bi mesawa esawo me mu se mo se de yebesi apam no afa na yehunu asem no ase ewo ne ho a monsulo afena efiri se bufuhye de afena asotwen ba na mahunu se atemu ewo ho amen hallelujah ene hwan na wo hwe no ose no menka oni nko a ode ne ho to onipa so na nhyira nka oni nko a ode ne ho to asafa awurade so enti David so ka asem a Job kan ya bi Job se me de mani egusu ahwe awurade emra nuema mo aye den menim se onyame wo bebe bia me wo na meji awurade di se nyame wo fie ho oh jesus me yare ni mo nyame wo ho yes medwuma seye mo nyame wo ho amen na no so David so kan bi o se mema mene so oh e de akere me po yes na menim se me David me moa oh e be firi awurade obi moa be firi awurade ho abado so amen me se o moa firi awurade chen eba o amen me se o moa firi awurade chen eba amen awurade be je da hia dem amen na wo so wa hye na enumonyam yes na urefi o se ya to maame bi din se oye oboni according to Luke chapter 1 and so obofo bi be kan oboni no ho asem o kan from verse 26 onyame soma obofo Gabriel from heaven no ka kire maame aye Francis Maria say wabusuani na nuama mu aye den ama no wabusuani na yato ne din se ohiani no wabusuani a yato ne din se obi bia oni baba hia no no de oye oboni no erade de bato ne yam yes na we ne bosomi a oh jesus etoso ensia yes edin pe na yede fra wo die na nipa bi ka fa wo ho die na wo nuanom ka fa wo ho
ɛdeɛ na asafo no mu nipa bi esusu ma wɔ mepɛ sɛ meka kyerɛ wo sɛ wonti bosome nyame bɛsoma ɔbɔfoɔ bi aba fie hɔ Amen. mɛsɛ nyame bɛsoma ɔbɔfoɔ bi aba wo dɛm hɔ Amen. nyame bɛsoma ɔbɔfoɔ bi akɔ w'adwuma mu hɔ Amen. adeɛ biara ayɛ den no onyame ɛbɛbɛm Yes. yɛnhwɛ Titus chapter 2 verse 14 asɔfo Job na si Patron. yɛhwɛ Tito Titus chapter 2 verse 14 Ɔno na ɔde ne ho mae ɛmaa yɛn na wagye yɛn afiri mmalatoɔ nyinaa mu na wadwula ɔman bi ho ayɛ ɔno ara ne deɛ a ɔbɔ nnwuma pa ho mmɔden. Amen. otie deɛ Titus sɛ ɔka kyerɛ wo yɛsom nyankopɔn a ɔsoma ne ba a ɔwɔ no korɔ no Oh Jesus. sɛ ɔmmɛwu ma me ne mmienu na baabi bi a yɛ meda John 3:17 no ɔse nyame ansoma ne ba no a mawie ase sɛ ɔmmɛbu me ne mmienu atɛn Yes. na mmom yɛmfa no so Yes. na ɛnya ahome Yes. yɛnya nkwagyeɛ Yes. ɛma yɛ kra bɔnsɛma nyankopɔn ɔyɛ ɔdɔ nyankopɔn Yes. ɔyɛ ahohia mu boafoɔ Oh Jesus. mana nneɛma mu nyinaa yɛ den no na nyame te soro hɔ a na ɔdwene me ne mmienu nti nano na Tito ɛka ho asɛm Yes. nyame dwene ho na wonya hu yɛ Yes. esu a wosu wɔ wo dan mu youth na mɔhwɛ me woawie sukuu akyɛ wopɛ adwuma o CV yɛ wonya bi wofa ha ɔmo ayɛ den obi tie me ɛnɛ wosu wotwa adwo ɛnɛ adwuma mu nipa bi di wɔn ani asi wo so na ɔnkae twerɛ sɛm no ɔno na ɔfrɛ Moses ɛwɔ srɛ no so sɛ Moses mehu me man Yes. a ɔwɔ Misraim no nyame bɛhu bosome yi Amen. bɛsɛ nyame bɛhu bosome yi Amen. nyame bɛhu w'abusua no bosome yi Amen. nyame bɛkae wo bosome yi Amen. ɔse mehu me man no na su na wɔsu nyinaa nso so mate na wɔn a ɔmohwɛ wɔn so ahwɛfoɔ no sɛnea ɔse hyɛ wɔn so no ɛnɛ mo bebree wontumi nka w'asɛm nkyerɛ onipa aso meka kyerɛ sɛ nyame ehu kyerɛ sɛ mafiri soro mo soro asan ne sɛ meba na makɔgye wɔn nyame bɛgye wo wɔ yadeɛ mu Amen. ɔbɛgye wo wɔ nipabɔnefoɔ nsɛm Amen. ɔbɛgye wo wɔ dayɛbɔne mu Amen. ɔbɛgye wo sugyadie mu Amen. ɔbɛgye wo nhyɛsoɔ mu Amen. ɔbɛgye wo ɛwɔ ɛka mu Amen. ɔbɛgye wo ɛwɔ berebɔne mu Amen. hallelujah Amen. Isaiah chapter 48 verse 17 Isaiah chapter 48 verse 17 Sɛ Awurade wo gyefoɔ Israel kronkronni no asie nie. ɔse Awurade a ɔyɛ wo a wohwɛ me a wotie me ɔyɛ wo gyefoɔ deɛ ɔyɛ Israel kronkronni no Mene Awurade ɔse mene Awurade wo Nyankopɔn. wo Nyankopɔn Mene deɛ ɔkyerɛkyerɛ wo. mene deɛ ɔkyerɛkyerɛ wo Ɔkyerɛkyerɛ wo deɛ a ɛyɛ ma wo na ogya wo kɔ ɔkwan a fa soɔ no ɛso. Amen. ɛnti tie deɛ Awurade ka ɔso wo nyame nti ɛnɛ nipa bi tumi ka kyerɛ wo ne obiara pɔn na ɔwɔ no ka kyerɛ nipa kwan sɛ ɔwɔ nyame Oh Nyame. wo ni chapo no ɛnɛ ogya no ni soro Oh Nyame. ka kyerɛ obi sɛ ka kyerɛ ho sɛ mewɔ nyame a mesom no Oh Nyame a mesom no. yɛsom nyame a ɔyɛ teasefoɔ nyankopɔn Oh, yes. we are serving the living God the unchangeable God the I am that I am the ancients of days saa nyame no na wɔsom no Yes. ɔsom nyame a ɔyɛ teasefoɔ nyankopɔn ɔsan yɛ tetetete nyankopɔn the ancients of days Yes. ɛnyɛ nnɛ na nyankopɔn yɛ nyame enti ɛnyɛ me ne mmienu berɛ so ɛna nyame ɔbɛsesa Yes. gye Awurade di ɛnɛ me no obi kasa sɛ asorɔkye berɛ mu Yes. kwan bɛn so ɛna wobɛfa so a wobɛfiri asorɔkye no gye nyame di sɛ asorɔkye no nyinaa mu no nyame wɔ wo nkyɛn asorɔkye bo no nyinaa ɛtɔ da telephone calls a wotie ɛtɔ da nsɛm a wotie deɛ wode w'ani hu ɛtɔ da kora yɛwɔ sɛ ɛtɔ da hyɛ dɛm ma mpie
I thought I was our phone cry dumano. I thought I am sure man for start to cry. Who all shed your beach road to said the other cotton is starting, you know, dear, what post in a wintin or post to. Dear, I'm a person I catch it. Oh, so Yamia. Or yet, as if for Yankopon. Oh, yes. Oh, Yamia, or yet, Yankopon. Yes. O nyamia obi bia ne ho de ne ho ato no so a wa ma nanim ayedai egu ase enti enye wo bere so ena nyankopon obema ono nyankopon oye nyame o nyame ba wo nchen Amen. bosomi obesra ho Amen. bosomi obehwe wanimonyam Amen. bosomi obebokwan to be abebia kwan eni hallelujah. Amen. Yankan Psalm 103 verse 4. Ode adepa ehye wafroma na omlante ble eye foforo se okode. Amen. Enti okasa famu amu aye mmere. Ebi apomoden mu ti se waye mmere. Ti se unni apomoden biom waye mmere ewo sunsum waye mmere ewo honam mu onyankopon se ode adepa ese wura wo mu biom. Na omrante bremu ya foforo. Oh Jesus. Omaba wa bremu ya foforo. Omre wa bremu ya foforo. Yes. Onkokura bremu ya foforo. Yes. Na nipa ya friend say David nim say nyankopon no. Enti David bompa ye bi to ho. Say na Yesu Kristo so oba be wuo no. Obompa ye ema na chidifo. Obi bia wonya magi Yesu ni ye. Yesu de kan bompa ye kra to ho ama. Yes. Ose say na be ya nyina be ya baako. Say na ja no so be ya baako. Enti David bompa ye bi to ose Ewurade menya ame. Ewurade menya ame ebra mabo akokora no. David bompa ye eto. Yes. Enti David nim say mere be bedu oba be ye mere. Enti ose me nkokura bere mu so Ewurade enya ame. Ewurade onya wo wate. Amen. Me so mena waye mere onya wo. Amen. Emera waye mere wo honhum onya wo. Amen. Emera waye mere e wo honam onya wo. Amen. Mena waye bre e wo sikasem adwuma sem aware sem no. Sam no ose obehwe wo den. Amen. Ena me basa me ka chro bia asroche bi bowo. Asroche bi bowo. Na oni jefo bia. Yes. E wo jefo. Ena me ka chro say ohia obi. Eto da nipa bi adwere ne say wa moawa obi antime moawa. Yes. Enti ojao. Enti obi ebo obebre ti moden, bema bre ti moden, ne mabie ti moden say me moawa. Ye hwe je obeboa. Enen owura nyame asafo mu a de sese nipa bi yema nyame asafo koso bia nipa no so wonye. Amen kan kire o say onyankopon onye nipa dodo no de ye na ade. Na no say ope nipa ba akope na wonyina ema Israel busuakuo ni nyina na obefa no so e di age oman no. Ena nyame di nipa ba akope bebe wa berabom. Amen. Obo wo mamudu obi emfiu me bompa say nyame befa ba akope so se. Oh Jesus. E de ahye wanumunyam. Nyame mfa nipa dodo enye na ade. O se ono nyankopon bibi nye na yona so ode ade ketua bi anase ade kese ena be hye ne die nimo. Bosome nyame be kai wo. Amen. Bosome nyame be hye wanumunyam. Amen. Bosome nyame hu wo mabo. Amen. Me no kasa afa obi bi akwan ya obefa so edi asrochen so kunum tracks in America. And then the probably breed and Gideon atoba. The Messiah Casafa. Trust and faith. Gideon any and that's one. And that's all. My one or 10 young coupon, you know. So I said, and that's all. I'm a one or some young coupon. O bibi owo rade mu gidie bia erade ebehye wanumunyam. Amen. Enti me no kasafa faith and trust. Kacho be say ji erade di. Ji erade di. Erade wo ho. Erade wo ho. Kacho na biom. Erade di. Na erade. Kacho say nya erade mo ene daso.
Adimo enidaso. Na ka che so onye awurade mo ahotoso nso so. Nya awurade mo ahotoso. Na bre esem no. Na bra esem no. Awurade be kire se. Awurade be kire. Oye Nyankopon. Oye Nyankopon. Yankan Romans chapter 8 verse 28. Na yenim se wona odo onyankopon no ade nyina dibua won ma no wie won yie wona wonam ne tirim boso afre won no amen. Enti me no ka gidi ho asem. Osi yenim se ni bibi a wodo awurade. Yes. Edru kwese ada na wadware afra won toma watofo agu okan mu watofo agu okeke mu watofo agu moto mu na watu mu bebre baby a mu free distance a mu free amode ba asore me so me yisu car ne bi min how afo ese costo mu bebre mu fa drop in e ba asore we nyina kire odo a ode do awurade osi na yenimu se obi bi odo awurade no. Oh Jesus. Ade nyina Be diabon. ade nyina Be diabo. bambo sikasem awaresem fahodie kunmidie be diabo. osi ebedi aboa na ebewie wuye. Amen. Gidi owo awurade mu. Yes. Oboa na ne sika na ode bo afode na na meka etoda obeba no na nipa bi abeda asore dem a prayer tower for eda asore dem ni nyina ne se obo mpaye se nyame asore enkoso obeba na maame panyimfo bi te ha na omo so omo aba makuo omo dwene makuo hu kakra omo so yenima sida asafo ye mo mpaye ma asafo na makuo ma panyimfo na omo wa asore dem ha na omo bo mpaye obehwe na nipa bi ade enkonwa aye circle yes youth executive omo dwene se na mabu na wonyame asafo mo ebe pagya nyame te soro ho a ohwe obete na manfo abaha so omo be ye rehearsals omo be ye dan omo be hwe enwom to se na be ya omo be to Yehowa eho nwom we nyina kire odo a ododo awurade na awurade se obema ade nyina Diabo. ya ye gire ha ye mu bi nyame ede basa bia so ye mu. Yes. Na nyame hu odo bia ne ye de do na safo na no awurade o ma nuama nyina edi eboaye de nipa bi susu ye de nipa bi ye ehum ni ham asoche ahodo onyankopon da so a odi nkonim ena me ba se me ba be ka kire ho se faith and trust and no eye kwan ba akoso a ye fa so pa ye timidi di asoche so nkonim ebusuan ba mu na wofiri ebusuan we mu de wofiri mu a wowu ntam ebusuan we de wofiri mu a bibi se na beto wo ugidi owo awurade mu nti ena otie de Roman 4 nwoma no eka o se ade nyina ebedi aboa. Yes. Na bewie wiye osofo nya hwe 30 verse 31 o se say Na afe ye besi ye no ho de. na afe ye besi ye no mo den So onyankopon wo ye na afa. se onyankopon wo wo afa Hwan no ne ye bedi asie. hwan no ne ye bedi asie De wan kame ono ane ba. de wan kame ono ankasa ne ba Na mmom ye nyina ye nti. na emmom asafo ne ahwefo a mo hwe me ne obi bi a wo tie me ye nyina ye nti Oyi no maaye no. oyi ne ma ye no Ebe ye den. ebe ye den Ana won fa de nyina nso. onfa ade nyina so Enka ne ho medom yen. enka ho me dom ye ene ya ade ne ya ba wadwene mu eya ade ne kasa kire wadwene ene ya kan John 3:16 no ase hwe se ne onyankopon so do wiase se ode wan kame na ne ba owo no koro no so ode no be dum wiase se ode no bo afode ye ne yaka de ye kum no awo pointo Pilato beleso ede maame no mienu ye wan kame ne ba nti ye be si ye ne moden se nyankopon na wo som no de a
saa nyankopɔn no ɛna waba n'anim ɛna wie yi deɛ hallelujah ɔbɛhyɛ wɔ animonyam asorɔkye bere no mu ɔbɛkasa ehum bere yi mu ɛnɛ nipa bi wɔ ahoɔden asa ɛnɛ mɛka sɛ Awurade ogyina wo akyi sɛ ɔdɔm barima ne ho yɛ hu enti yɛnti wɔwatefoɔ nyina bɛhwehwɛ ase ɔsɔfo fa so Paul kan ɔsɛ deɛ na bɛtete me ne Awurade do no Why verse 35 why no betete ye ne Kristo do mu why na bɛtete sɛ nipa bi pɛ sɛ asoɔkye bere mu yi ka wogyae asɔre ka sɛ no deɛ ka ogyidie koraa mpa aba ɛnɛ nyɛ wo nkwa na asorɔkye abɔ wo asomafo Paul so asorɔkye bɔ no enti asomafo Paul ka kyerɛ ne ho ɛka kyerɛ n'atamfo ne deɛ ɔbɔdefo no hyehyɛ nyinaa sɛ hwan ɛna bɛtete ɔne ne Nyankopɔn do ahohia mu ɔsɛ ahonya mu ana ahometeɛ ɔtaa ɛkɔm adagya amaninya anankrante sɛdeɛ watwerɛ sɛ wonti okum yɛ daa obu yɛ sɛ nwanten a wobɛkum yɛde wɔn akɔma yɛaka yɛkɔ akɔkum wɔn nanso yɛnum nyinaa mu yɛnam nea ɔdɔɔ yɛn ne so hallelujah yɛdi nkonim boro so ba wo nsɛm a ɔtumfoɔ Nyankopɔn ɛna mebaa sɛ mebɛhyɛ obi nkoran ɛna mebaa sɛ mebaa bɛka asɛm akyerɛ obi a asorɔkye bi bɔ woɔ sɛ kwan a wobɛfa so a wobɛdi asorɔkye no so nkonim ɛtɔ da yɛkɔm bɛnkasa Psalm 27 verse 1 Awurade ne me han ne me nkwagyeɛ hwan na me nsuro no hwan na me kwaku me nsuro no Awurade ne me nkwa ahoɔden hwan nim na me ho mpopo ɛnto otoa so kɔ a ɔsɛ nipa bɔnefoɔ verse hyɛ me so ɔsan pan me ɔtoa me abɛsunsuan me ɛna nipa bi tan nipa bi ka nsɛm bɔne fa wo ho nipa bi sɛ wo din ɛtɔ da Nyame asafo mu kora adeɛ a wo nkan yɛ wobɛte obi sɛ maame no sesei papa no sesei ɔsɔfo sesei sɔfo maame sesei nanso na ɔntee da ɛwɔ twerɛ sɛm no ɔsɛ nipa bɔnefoɔ ɔtan obi wɔ ɔtan wo kwa wo hu sɛ wafra ntoma na ho ayɛ fɛ wahyɛ atadeɛ ho ayɛ fɛ yɛbɔ afɔre mpo na wotumi bɛbɔ bia na ne bu afu ɛna mebaa sɛ mebaa bɛka kyerɛ wo sɛ Onyankopɔn ɛbɛra asorɔkye bɔ no kwan a ɔbɛfa so a ɔde bɛdi atwɛ asorɔkye no so nkonim ne sɛ ɛyɛ hunu sɛ hwan na wɔsom no na deɛ wɔsom no ɔte sɛn deɛ na ɔtumi yɛ ɛno na mepɛ sɛ wohu ɔse mmerɛ a wapa aba na anidasoɔ nyinaa sa no saa berɛ no na ɔno Nyankopɔn bɛm a ɔbɛkyerɛ sɛ ɔyɛ Nyankopɔn ka kyerɛ obi sɛ mesom Nyame a ɔyɛ teasefoɔ Nyankopɔn mesom Nyame a ɔyɛ ɔteasefoɔ Nyame wante mesom Nyame a ɔyɛ ɔteasefoɔ Nyame we are serving the living God yɛ Nyankopɔn ɛnyɛ yɛ berɛ so na ɔbɛsesa ɛnyɛ yɛ berɛ so na ɔbɛka sɛ ɔmmoa nipa bio nti ɛnɛ mebaa sɛ mebaa bɛka kyerɛ obi a wohwɛ me meka gyidie ho asɛm nti wo gyidie te sɛn yɛmmɔ mpa yɛ sɛ Awurade ma me gyidie nti wobɔ mpa yɛ pɛ gyidie Nyame mfa ama wo deɛ na wowɔ hu na deɛ na wode wo ho ato so Hebrews chapter 6 Hebrews chapter 11 verse 6 fato so na kan ma yɛntie Hebrews 11:6 enti wo na nkasa waba Nyame mu obu ha yɛ wo hoto Kristo som wani free yɛ na ɔyɛ Kristo ni enti nuama bɛ na wo di wani ehu a edi adanse sɛ Nyame na wo so wo som no ɔhyɛ ni monyam
na ɔnhyɛ ne wo. Yes. Osina gidie ni mu a. Ɔsina sɛ gidie ni mu a. Obi ntimi nso ani. Obi ntimi nso ani. Na ɛsɛ deɛ ɔba Nyankopɔn nkyɛn. Na ɛsɛ wo a ɔsom nyame oti nyame nwuna ase anopa awia ne anadwo no. Ogidi sɛ ɔwɔ hɔ. Ogidi sɛ nyame wɔ hɔ. Na wɔyɛ wɔn a wɔhwehwɛ n'akyiri kwan no katuafo. Nipa biara ɔsom nyame a ɔde Nyankopɔn akyi bia mmerɛ sɛ mu no otua naka. Wakatua bi ba wate. Amen. Mese wakatua bi ba. Amen. Wakatua papa bi ba. Amen. Eba adwuma no so. Amen. Eba wo ma no so. Amen. Eba wo kunu so. Amen. Eba wo yere so. Amen. Eba wo sikasɛm so. Amen. Eba wo apɔmɔden so. Amen. Yɛmɛde gya wo nyinaa sɛ peace and calm. Ɛtɔ da bɔmmɔden sɛ wobɛyɛ koom mu kakra. Philippians chapter 4 verse 7. Philippifoɔ nwoma ti na yɛmu nson. Na Nyankopɔn asomdwie a ɛtra ntraseɛ nyinaa so no. Tie Onyankopɔn asomdwie a ɛtra nipa nti aseɛ ne nyinaa. nti aseɛ soɔ no. Ɛbɛhwɛ mo akoma. Ɔbɛhwɛ wakoma. Ɛne mo adwene so. Na wadwene so. Kristo Yesu mu. Oh, Kristo Yesu mu. Omo bebre toda, ontimi nye kom. Kom kakra. Na osom nyame a. Oye nyame a otemi tiatia soroche. Ente toda de nipa bu wo kra na ofom se den. Oye ade se ese nyame asore. Egu obi awade, egu obi adwuma obeka den. Onye ntum ne koko bone. Ne ye friends suba bone. So one hwe Nyankopɔn ɛtɔ da ya wontimi nye kum. Enti na obitime paw ne gidie sɛ asɛm a asemasi aka ato me so oti no mɛbɔ ne dua asɛm a asemasi aka ato me so enti ne enti mɛgyae asɔre no deɛ na yɛanyɛ Yesu Kristo. Papa yi sei obɛbubu asɔre dan a Solomon mode mfinhyia esisiye obɛbubu ne nyinaa agu fam. No no the ordinansa pe or say ordinansa ebetwa foundation esisi pillars egugu fro abodan so esi just 3 days until you nipa or campus or sem yesu on kana baby bia or say sa brantie or keka se ono no ye Nyankopɔn yesu wankasa. Nano Pilato friend say me wo to me say in sema yede toto so nyina ubie wa no kasa metimi agyawo metimi ama wa kuma Yesu ankasa nipa bi tutu ntasi ogo no so nipa bi bonasum ta wona Kristo na ya kyekyere wanim osu ye difo kyerɛ de obo wasum Yesu ankasa Yesu ye kom Yesu nyame a oteme kasa tia sorochen oji okon no ko a Matthew chapter 8 verse 26. Matthew chapter 8 verse 26. Na ɔse wɔn sɛ. Mo a mo gyidie sha. Ade na ehu aka mo sɛ. Adenti na ehu aka mo sa. Ɛna ɔsɔre teatea mframa. Teatea mframa. Ne ɛpo no. Na ɛyɛ din. Na po no yɛ din. Mɛsɛ ya yɛ kom. Ɛya yɛ din. Na ɔsom nyame a. So nya kasa pe asorochen bia ebeye kom asorochen bi ebeye di. Amen. Sorry down so. Sorry down. This message shall be continue. Shalom. Peace. Sorry down so. Epese obi wa no. Na me asema abenti no. Fa kasa kakra kire Awurade. Awurade beto chidie mu. Mo bebre nyame asem a wanya tenne no ato ugidi mu. Yes. Kan be kire Awurade. Emra kwan ya obefa so de bedi asoroche so nkonim. Kwan ya asoroche bi bo a obefa so de so nkonim. Kan be kire Awurade. Kan be kire Awurade. Trust and obey. Kan be kire Awurade. For there is no other way to be happy in Jesus. How to overcome storms of life. Trust and The point for the day.
Trust and hope. How to overcome the storms of life. For there is no Put forth the day. to be happy in Jesus, but to trust when we walk with the Lord in the light of His word. What a glory He sheds on our way while we do His good will. He abides with us. Awurade sɛ sɔmi mu sɛ na ɔsɔ atitifoɔ no mu. And we know who will Awurade see us boa me ma me tumi nyina. when we walk Ma me with wie the kɔduro Lord honhom. Awurade ma me in wie the kɔduro honhom. light of His word. What a glory He sheds on our way while we do His good